www.sompaonline.com. Afeye Facebook nenso Sompa FM. Facebook Sompa FM. Oba so na wachire wadwen na waje wadwen kire no ne yakenkan amon. Awien nsem a eba no de edi makotiri bi ne se wode afutu ama Ghana fo nyina asasa wo kotɔ aduane a maame na woton no se ne nsamo wurese tie ni a tu hofo. Okopiem ewo kura ne din adesusu ho wota no nofo ani gisem akoso ene se chip company esum Ghana sika 3 million Ghana cedis washa ase wode ato Ghana fo ani se opese opomudi koyie yade akran ko bi da so a ene wu fie ho benya kranka duadawadawa dua wo ho o ka se no ade de to anim se brekum kato maame bi 5 Ghana cedis oswan baso mfa nkoto peteshimra nti ode ayo ahye ne ba nofu we de pani kwakɔhwɛ wa cross circuit court nso maame bi nso ne ba wa kye wo mo ewo ne bone ho a chesa petition wa hye ne wi afoforo bi ka ho ene yede ma se no miensa brem kase ye bon medin ade akuenya ko abro no mawie me ne o chia me kwasi nimo abusia odi achi ewo Facebook ne so abo Sompa 98.9 na hwani so ade bi o wode afutuo magana fo nyina sen aduane yeto na bonten fom so bia ni ho efise obi wo hokra dabi na nani aha no ho ase na de mabrasa mintumi nya aduane ma me fa chiro na me nkoto aduane wa bonten medin nanso so enipa binum esu ene wo ban a wode na de bra wo ton aduane ntino ya na eya sai afoforo na wo munam kwan paso ye wo moduane no edin ni senti ena hoho emansi mu environmental health officer Owura Emmanuel Yauli wode afutuo ema Ghana for sen wokɔ abonten na wokɔ akoto aduane a wogina ho na wo ka che ne se me pato me ton konkonte 2 series enam 1 cedi na wo hwɛ ne morre wose se ne morre te se de da ye Facebook yi so tenten so akɔde morre na ntempa no a watwe ho bɔkɔ ti wokɔgina ho na nkrɔfo ɔtɔ mo de a na wogina ho hwɛ na mmom se wo yi aduane no ema obi na wuru se wa hye ne morre tenten anaso no ankasa mpode morre ene wagyae amana ye tenten a wose ani kwan se woto aduane firi woni pakon ne nkyɛn senti ne se wose morre tenten edi nkan morre na ankasa nye onipa morre de ye bibi ne ye de asiso ebi o se ye onipa morre nso so a ebia na fi bi no maba ba hyehye mu enti wode ti aduane ne ma wo no enti se de morre ma ye fi no de aka fufu ebe wie na mu aye krajen wose ha dwene na se fi wo morre ni mu a ekogu aduane mu na onidi a watumi akwakonya nsunsuanso bonen Owura Emmanuel Yauli eto ne nkase ye so na ose ade esese nkrofo oto aduane afra bonten a wo madwe kɔ ho paan eyese anya bia sa aduane wei ehefa ne ye no afiri ye wo se aduane ne ye ton abonten ne de wo bekomu no na wasiesie ba bia wo ton no ne kama why gentle na mo wutumi di akira ko bisa efie kura wonu aduane no ewo mu a sabi o mponchi bi ne gufa na afi akwada bi susu ni kura basi ho no wote so no wayo eba ne sa no wie na wo ba e beton na bonten wonnim de etuam enti aduane ato na bonten no kan yie mu a ne eben no ye ni akire nkonko hunu baabi ku ewo wo se ensese ye ton aduane amanipa na wansna ye crusade wo ho ensese ye ton aduane e de amanipa na emwo wankete no mu ase wode molisi wa wo ba ho no na wo ne na aduane ne ho wo se we mu nyina no emwo ni padua nti ye ton aduane wa bonten a ye ma ye ni enna ho ye to aka se bono so adia wona Accra Circuit Court pani kokohwe maame bia wadi mfie aduana miensa 43 acha sonde odigwa na nidwa odino oton petition abi na aposifo ache no chan wache ni nyina ene se wona ne baba a wono nso adi mfie eye aduonu baako anane wo makwakọ ginemu ewo court a sensan wo moton no enye nsan kwa ne monuboni bi de efra ne wi bi eno makeka mboma na abomoden drop petition ba ho a chese ntoato no bonsa hye no buna ne de keka ka ho a chese sa wi pa di wi de ebi ewo ma efra baako eye laka na de koba ye ni maame ani dinde gloria baako eno mo so ne mu na so mu so ne mu nyina ne sen
se bag ya sense man of dinner na na mountain bones on my bontain and now son and na bag sen konsa anya bia unim se dressing bag no sana ebi wo hon ma wi pa ne achechire ehihyehyem a chese wi oso ma me ne dinde gloria ba ku imu no mudro no 201.42 grams ya wo chi no chese bag sen ko e wo malam ata dwam ho na beto da chese ma me gloria wo chi no na wone ne babodi mfedo no ba ko ana ombo modia tete wo ma eso ni mu a ne ba dinde abigelate latioko ana mo chi no na se ne ba nso adwuma bi wo ye bi e wo ba ho acheso no nso o kota petition ye bua ne de abesu o ne yin sane mfamro a wo sanso school ni na beto da chenso de ne kopie mu e wo sene bia no wo de kwa adumienu ene bo no wa bra PM ni mechira dwem 20 penny ora Isaac Ado ema ye ma mi be no de to da chemsem o ma mu be wo bibia 50,000 Ghana cedis enka titisika no 500 million and watch na Japan so eka ho ebin na asam no de nyina ahye July boso de etoso edu ensum na bra se no kopie mu court man wo mu be no ana prosecutor ne de assistant superintendent of police ASP said from pom what did to that chumsem one of betimi ya police force na so bomodi aso mami mu no one of more police adwuma ko na mu bi a chese police officers bi na wo mu kopiem wo ha unit omo no drug law enforcement unit woman criminal investigation department Ghana police service adwuma ko nim ene kambom ye nteten hwe ya bo modin a eso mami pan achi na no de beto da chemsen bia ebo enkran from na se from new town commando area nkran wo February bosunya wafia mu ne da na tosum yenu abra na anopa duba ko aboponsima aduanan enum na chesa 11:45 enonom ana police fo ebu am homodia di mami tentententa se dan do mba ko nom no makwa akotonsen bi no makwa akonom ewo enkan ho na no mo bu homodia kokko piemu ewo honom wokwa mami tumi trom se we de aduro onuma sabi obema mba dene wa usisi hawo ebia mekasa untumi mo adwuma na apeso didi a obomodia num we bia bedidi sa police for na bo adi ntenta hwe hu sem en 2020 bi ewo honoma na chese ba ko de ye frɛ no laka ene desert ya tutu no bana bi dia hyehye no se na nya no bana nyama ha gane de keke ka home na mom no boni bi frɛ no wi pa ana posifo bo mo homoden asa be ya wo betuma di ma mententende se na bi omokono mokoto na mo de akwa akosie omokono mokoto na mo de akwa akoto ho na no mbo moden asa ma mi dedabi e wasa bro timi yipuma kwa mom so ma mi pa achi ene na beto de atwem sem wa bra mo de ma mi ane dende abigail wo mo tototo na no na no obo moden agitu se nyamia no nukure ni saa de ne de ebebe atwam na no na emo nyamia no nukure nya de so se tesam na kwato no se da bi ade wo ya waye no etia Ghana mamra papa a wo no baba tese adwuma anasa ade etia Ghana mamra no eno ana moyem na no mu ana kwato no bo modin asen saa de nyamia no nukure me ma mu be no monko na dura bosom no ne de toso dun so ba ma baba yi mu ho no na no no man anasen prosecutor wo ginam de ma oman nasa police fo no ade to da etrem sem Gloria ba ku ne ma min a wo che no no wone obi a chese ta fa no abodam ene yaw ewo malamata edwam ho chese omo na seda ne da no omo sopra ma mi nubone e fra no wi no chese unuma nasa unum sansana ya mianu nukuro ni utadua mu yedin ochirem sesese ne de asam no tu ede aheda ya maame Gloria Baako wone ne ba wo mo ejina emra no Abigail Latioko ni din eno no like daughter like mother maame ye na ne be ye arehu onse enra na petition kotobre na 5 cities yira o kan petition no amana local na okokra migras no ho ye friend sa migras no ho na no so ho se local no so Sompa FM metro baby ko experience migras no se adam bia na me koku ne me ya na me kono na etutumi me konum petition ada 123 ko kaso na kono satam ne nyamai satam ne nyamai abaide wojai 2017 abaide o se majai ane de migras no ho no ana local no me glass no wo ho no o se majai kan na se majai wo jai glass ne je
Oh well. Yanto akase ebo no so. Dr. Frida akosia prempe mra hebedwani ma de hye wo tanono fa baton pesua so hafomantem ni mu. Ena anu bi wo ko dwena se no woduru ho no. Na nanu mu didi nkomo akeka akase ye bese yesi ahemfie. Otete ya oti asem ni bia no gbowura ahemfie no se na achia me wo ho. Ose me wo ho MP. Ose tie ma ne nto nanu mo se. Me gina ha idie. Na minnim nkomo amudie. Na mabetie nkomo na kwakira ate se na nanom ani krom ha ma ye adwen sen mu besi ahemfie ne senti ma moa me ho na mo mekọ na me babie mu a me de moa kakra bebre mo na enura chiada na woso ene na hyebadwafo wo small chance nti wo tumirika ba na wo bedru ya no se osompa mu ni machi na ne ye nkonko hwese na nanom ahemfie si no adwen pone da so ho na wo kọ na nanom so yegu so krofo ba na ba we ya monye cement ba ko we amonje ya round ba ko enti wa ba ko aba no so na we de boko na sadia me ne mo ka ye no a enti me de buam ade kakra ba no so ebiemu na sika de ye ne buamu sa nya bribe okobiemu a 10,000 Ghana cedis kada da no anka 100 million eno se mo ma me kasa kakra. Sompa FM. Ya boy homodi bia se yensa beka maame akosua prempen ne mo ba ye Facebook ne so a bo Sompa FM ana Sompa 98.9 check no e na wode hye na nanom nsa na nanom ani age pa 10,000 Ghana cedis GCB check na wode hye na nanom a e wo dwenase ye no wo ahafomantem no mu na okasa sei Yeguso twen no di 100 million no fan sheda na se na se do de ne dia ode boa ne do de boa ahimfie no we dwenase aya onkonkosi menya nka wasi awie na nanom na esi no oboa wo ana isanu ena dwenase man bodwa se omo person toto omo sakakra no mdi sifi ahimfie kakra na maye omo so afo edie omo to omo safre mi saa na dua nkwanta man hene so mrebi omo so to safre mi so omo so pese omo si dua nkwanta ahemfie me kobo omo cement 600 bags esa mo omo sika 100 million tetede no aye 10,000 emo mo di shedwumadie na se eti se na duna se fo so ato omo safre mi a even though say a smaller community than the Yankwanta na o say so be boa omo eti me sha omo bo say ye ba be boa omo titi sika no 100 million no nene ade fefa e bo hye na me hye ni abe ade fefe enti say amadwuna seman eti bo hye na me hye omo se mebro omo sika e de ahye ahimfie na se no eno nene me de bre na nanom na nanom bra ye bodwa no omo de omo hia asem to dwa so omo hia nsuo omo hia kanye omo hia wu na ni nyina be ka cho se dana ya ye no kra dada because meba no na contracted di machi enti potem ha de efiri atonsu kwabna dwenase ye tunsuo wo ha omo kanye ya omo kwan egusu aye ya omo ena omo say extension of electricity eno so contracted so ya sa so ye maternity block de ha mo ti bi say ene ye da eye enigisem e ma dwenase man na ya sho mo bo se kakra bi a ho adi betum so ye de beboa apege mama omo susu ye no omo hihye ye no awie peyo Mame Frida kosia prempe mra hebedwani water no nof ene eda ho gina tano nof ho ade a ene pe ni ko hwe ni gie ene osebo e wo susu ho kro a eben eyedua nkwanta a chese no so ehye tano nof ho abi aba beto dwa chrem se ode eye community based health eye planning service twenta friend chip compound ni bi ama eye contract ya esum enesika no 3 million Ghana cedis achesomo eba besi ewo eye susu anso anase susu anho eho na no ana aba beto dwa chrem se eye petmart construction works ya womo eba be yesa adwuma no womo panipa woda woma no ade atodwa echrem se nyamia no nukure ni ohia eye sa chip compound ya mo eba besi no eye ade abeboa eye wono wosusu anho pa ene eye nimpatam ehonom na eye ade nso a
enye se wo ba be si sa chip compound no nko a ne mo ade se doctors ne nurses quarters nso ade a ebeba mu ebia na ebetumi aboa ama dwumefo no anya ba bipade wonti atom na wo chense sa dwuma de oba bedi tabosome amiensa na wo mo atumi asi awie wa bra obodwadata ewo eyesusu ho ewo eyedua nkwanta wo mo edi dwuma de na Sompa FM bo modin akokopie mu ewo ho ene se yenkoi ne yenkwanko hwe sensem a wo mo kan eye nokre na no ene kokohwe na ba bi ombe si sa chip compound no wo mo adoho no ma chese wo mu dwi asase ne so kra chese otum se eba be hyese a nesam na yero ne dindi Peter Tremen on your managing director ma eye partment no wode eto Sompa FM enim se ya da beboa emabunu no so mo manya adwuma ye ewo mpatam ho eso nse okopem ewo susu anso ho a emabunu no mo na no don be ye adwuma no enkonko ba so kofa wo mo afri baabi na ebasa ebetumi aboa yero akyereme ekasa sei Today, the second free Minister of Finance, a Minister of Health, and Nyame Adoma, through Madam Freda, and Sakai, on a colobie, and Nyame Adom, yes, a cobby, and Yensaka. Nyame Adoma, Yensaka, your period of 1 year to complete. Senyame Adom, Nasa Bibia Kosoma year. Make us a Bibia Kosoma year, a from Sika from Sibibia to make Kosoma year. Minim say because 1 year and because you bet my way. Okay, a Dumana chips compounder contain a lot of clinic in Ankasa. Apart from clinic, there were 2 nurses' quarters, one for the senior nurse and then one for the junior nurses. Make a junior nurses are 2 nurses in the bedroom. It is senior can hold 3. It is a net here. A Dumano 1 year. Cost of the project is 3 million plus. Otio Oran didi Peter Treme ono eye peni kwantre for ma pet matter chese wo ba bedi dwumade no ane ebisa ne se na nya bia no ebe cost say o se 3 million Ghana cedis plus na chese do de ma ekran se yi plus ni fro ne de 3 million ma wa titisika ne 30 billion ana wo de ba be se chip compound ewo eye susu anho na wo mo nso atumi akwakosa won ho eyade yako agenda 111. Oh, David, 3 million plus no a chip compound. Or say community-based health planning service. Agenda 111. Where your chip compound and your health center. Yeah, talk as your bonus would ye chi ewe your Facebook in this one. But Sompa 98.9 FM. Sompa 98.9 FM. Oh my God, moon. Nyame adumi ye kwaya broni Friday be protein. Ade aboa ema nipadua no yie pa no bebre ye pa ye bedi doma nkosua ye pa ye bedi binsi na ba ko aka ho akrofo adwentan koso a omo kan nsam ne fa ho ye dawadawa ukoba bia ye TZ ya dawadawa wo fancy wo ho pa ekirechi ya ye bedi salai dawadawa be gidin na mom ya nam pempi enam enka ewomu a mam krofota ka so dada de aduane udi wia na age wo mawremu na age wo nsatia ne ntamunti krofon time fa nya aduane na nso so obi a waben ewo nipa didiye mu nutritionist ewo tamale aban ayaresabia yorura Ishahaku Yakubu wono na ne nsantwerefo adi nkomo no wose ade ba ko abuo nipadua ya Ghana fo adwen kwoso efiri dua mu na enunti nkese se obi adi bie pa da kropa bia onipa bia setena mu no ene onipa bia didie mu no emma onidi abra oni dawadawa Dr. Jaku ese se dawadawa ewa aduane bi mu a eboa wonipa kro no ema wo a bibi ye wa na etwa nsoso a plaster kakra sa wa kakra kode kakra o de befamfam so a be se na wotwe na plaster ne kura mekuro no aya bagaya wose eboa repair ni padua ne tissues na ewo mu no ena eboa so mo bi a wose o me de aseme yare na ohefa na ya me hyeda hu me ba bi kura ya me ya wose ni nyina yi edi free ho kura wose ye wo bi o wo yade ya kura nko wo de kire yare sabia madru ba bi kura na dwen yare se be ya hunhum yade o de kompaibo no woni nam koku ase ne ye body sheri baba ne cream ne hwefom waya yade yinko wose yade na duro na ye dawadawa wose niema binuma woda wadawa mu no se koni padua ni mu a
yade akranko bi eda obi so no yade no kura tumi tu yira ora Ishaku Muhammad eto ne nkase no so no wose saa da wadawa no efiri duam na won mo aben ewo obo ade ebo bremu nyansapene yema no won fra ade bi dietary fiber wose ebi wo saa da wadawa ni mu na nya wura ni padua ni mu a obi didi oso me didi anama ye cheko aduane ne hyehye ne boa ontumi kura nkɔ ai baabi so na be na nsa won kɔ baabi so na ma aduane ne hyehye ne bo waye se cheko waye kondore waye fuje wose saa natural dietary fiber na ewo da wadawa mu no obi di kɔ ni padua mu a abro so a do hwere be aduane no eyi ni padua no yi de pawie pe na afa akire hɔ na na ɛkɔ nti eboa kura yi wuyam ema wo ho tɔ yie no wato ne nkasa so no wose nyarewa bebre ewo oman Ghana mu a ejina nipa yadidie so wose onipa kro no na dwen hyeda nkɔ so sɛ odi anwa bebre wodi asikire bebre wodi milk bebre moko bebre nti no obetumi anya yade bi wom wobɛhɛ na ne kidney no wanya yade wom brebo na no akwa akonya yade wom wɔto kakra bia ne koma bɔ ne kinkim wose numa SKK kura na me bo hyehye me wose sɛ obi wɔ kranko yade bi no mu te sɛ yan adokotafo di na to aduro so a won hya asiamfa dawadawa nka na dua ne die hu na dawadawa niema ɛyɛ no ɛma nkrofo mfa nhye wɔn adwen mu sɛ obi asabi ahia no obi asabi wonye prema ni ene di dawadawa na sɛ ya akɔ school kakra de dawadawa yɛ de osi enka bida na enye wɔn a ankɔ school na di dawadawa wɔso wo wakɔ school kura woni ma kenka na sɛ wo kai bibi fa dawadawa ho na wo hya ase di dawadawa na dawadawa ɛyɛ aduane mu nyina champion wata yentra ka se bono so dawadawa ɛyɛ sɛ ni akole bia wo enkwantie ha yi ase akole ye to aka se bono so adia odomase ɛyɛ kuro a yesua no wasahin kuro na enemu ana akuafo de aba betu dwa kyerem sɛ omoka ama ban krachepani aso ate ɛyɛ onobu kusibodum sɛ papa sɛ de dono afro tegare wama kasa masese ne doman so mo kasa na kamian sɛ Sunyana West Municipal Assembly no emfa kuafo no anya hwe wona wodo ewo ade sanso ana kwankra ba mu tenso akwakopim dagadu ne sɛ kwa wama so mo kanyina ne sɛ wo mo kwan mo fa so adi nuane eba no abana na adwene sɛ sabio anya de so obesiese kwan de mom so abana de twen sɛ kuafo ne mfa kwanfo ne so no mo fo maduane emfam no ba wato mo ticket ana kuafo enede wo mo kyerem so mo no ne sɛ na amen won bo modern ba bepiem wo nananom ena so odoma so bo traditional council mo kyerem sɛ wo mo nsɛm o maka abana aye na adwene sɛ wo boye mfita duku no nyamia no nokure paani sɛ ne de sɛ nananom antu ho anamo a wo mo ba be hye aban ne dabi sɛ aban no amaye ade ba mu tan so ene sɛ kwakwa na mfa ma wo mo de a ene aban no onka no so metinta su kokɔ a kyerɛ wo mo ye to aka sɛ bɔ no so adama kɔ ne nkɔkura bom no ukopiem ewo kasoa ene ne mpotama ye emlante mienu bia womo eye wo madwene sɛ wo mu kidnap abrante binom wa kyere wo mo na no anene eye detective chief inspector eye Jafat Ajuman a kyese oye hwehwemu adbetu dwa kyem sɛ emlante mienu akopiem ewo kasoa won bo mmɔden a kye eye abrante wadi mfedu baako ade eye brock ekoko bo ni trim ya makrai ewu ye so beka me ka tefo pa na momenkai atefo nso eyaw esansem amrante mienu ene abrante odi mfedu baako mantamu baako ana na wo mu nyina ete na de ekoko ba nyina ene sem se wo mu TV hu hwe TV ana mo se omukɔ hu malambi ana maboa sika ubenya sika womudi nka fra malam baako na akwakosi ewo amasaman na no ana baako efre no kyerem sem wadi mfiedu wotwe okaso wadi mfiedu wotwe na ana konfoi okate ko na kyese usakura ana mukɔfre baako nso ewo baabi efre no eye amanase eben eye winiba ewo mfimfin mantem na no ana modo mo ensem to konfoi anim no mu kyerem se konfoi ne de to mani se
obehia enipa ne anasa nipa akwa ne bi anasa obehia nipa ene eye sika na de no 5000 Ghana cedis tete de no 50 million ana mranten so oh yate di na eno anasa me ka tiefo a mrante ba ku de Ishmael Mensa ana Ishmael Mensa Abdallah sanso ana ne nua ba ko a woka ho a cheso mu kodi samrento asem no omunyina ete eye baabi e ba ko na opene ne dede adjuman abra wodi enchiremu ma eye state attorney no eye nana ama osen ana odi tuda echrem sem wo April bosome ne da na tosome nsem mfempi mienu na donu ba ko ana samrante di samrento asem tietie konfo eno asem wo mu penipa ane sika ya 5 tanom so nipa do benya bisesi ya nemu sika ne de o mepa ba chire na nemu no mo ba modin ache abofrade ne kwose dan motobim eda wo masi a wo mu emplasa na so mu nwie ye kura ana mo de abrante kwakoto hwa no mo wie no mo se abrante wayera o mu nyina atwa mo hwehwe no na se wo mo de blog pa ana abo eye emerant abrante ya wadi mfedu ba queen on blog abo ni trim a chese areho yanka busoni yaw ama abofra di mfedu ba kuni tri sabi epechen omuye no mde ade ekata ne so na wo makwa akwotete baabi ade tuja kyerem sem oh omo ana ache abofra no ana so mahu abofra no baabi wo abusoni mfasi kasen emfa emranya saade a enya de so mbeja abofra ne eja no ochena se no mdo macha abofra no aye do mbe ye na wie sanso hia sika eya 5000 Ghana cedis no womo penonso de aka hu na no na beto da kyerem sen wa abra mo de sansam anyina to abusua no anim no na abusua no nso eguso hwe womo ba mo nso pesika no de akwakoma mo san be ya wo betumi agya womo eba no eno anafofie antoata wotumi so emrante emienu emu a se beto dwa dom kopie mu ewase nibia enene sansen omuguso aposifo akache na dom kokopie mu no once on the two dan nyina ne sem na wo mu ehia sika afiri eye abusua no eho sabia nkom betim da kwakwa mu nyankoma de na so ma de no magya abofra no ankwankoba ne saa wo mutimi di saa mrentoa asemi o kaisa abrantie small boy 11 years no ne dia no na didi mu a kofa na na agrada mu nyina chie bae no ya me kai pa ti yemisa se de na nya afiri mu onse we so ma ya kai nyako no mo so mo TV hu e no mo hwe no mo hu ye sika duru kwan be fa so benya sika duru benya na advertise okot sende na men sende malam bukari niema na kusade ne twemu minim de ntase de entwemu afa ne mu a o hwe mfum bia efe pa no ba hwo media ba beto so ba ku bia mo ne din ne de keka ka ho bi no mo da ba be fam oh asese hwe yonko ba wo yonko ba o ma je ne krafri nsem se be o ma me be wu bi amana be de 11 years ne kura o kura na ne yam hyehye no we be de ne kura na o wo na yam hyehye ne kura say the opportunity wo e bi kura no watwa menopause watra ho o wo enye yie Kasiebo no esi wutie free Sompa 98.9 FM. Kasiebo da mu fo boa no moru akodwo pepra esemu Brown ate ko asere nana ena de yekwa abefo kwan no so. I friend Peter Kofi Brown. Ena Lovia ede ene no tutu mu. DJ Abofke chief video director. Mirindi akure nyako abro no mawie me ne. Ochia me kwasi ni monoja Sompa FM. Sompa FM. Na minimo